mpaebom na dodo a usufre atiasfo nyankopon ebe no oman bia wo so bia ko bia wo so bia tie niye ebia na atitie binti obamu obu wo haw binti obamu obu osetuo bia awboni etu sunti obamu obu osetuo bia nipa bi tu sunti obamu obu ba chew emu obamu no onyankopon tumi eda so yi atwuma nti so bako so etie me ewo prophet Jacobet TV so obetie me ewo TikTok obetie me YouTube ene social media handles aka no so a obaye ma ewo nyankopon mu amen na obehu nyankopon so ene monyam obade ayini asidanka ni da amen nti yorobo mpaye yini ma no ditu bebo mpaye na fi nyankopon ti asofo asempa no ato aso ebe mpaye adofo onyame nkonkono wotumi wa hode da wase ne numere nso sawdo wa nko anu fra wa nso yem kwa cheye ebere na so se de wa asembere wi asefo nyina akwaji ko be cho no afa na me odin so won fa wonu asem checheye efo wonu asem ntiyaji Yesu Kristo adia idi na chi se besa honam fam no ina bibi efiri ni nkyan a gise enyampabo mu gidie pa enyampabo mu gidie na de ho toso se yetini enyampabo mu gidie na de ho toso a no kwasem ibe hu nyankopon ni monyam obade ayini shranka ni da amen omwa eni nyankopon enanti ye nyina a omudi nkunu nyina no omu enya agidie ewo mpaebom ana omu to empaebo no so okay didi omu se ye nyina no ebamu ma omu na omu so ehye otwedi abo nyankopon animonyam nti se ibewu nyame animonyam ibenya ni mu adansidie na se ewie para maya gise ejina pinti ewo mpaebom obade onkanya ya honhom da amen ntanyimle otiefo bia wotie mu bia no ene wonfo bia wo hwe bia no de mesre ne se jimpaebodi na ojakopon ye mpaebo tiefo nti the first quotation be free Psalm 65 verse number 2 Psalm 65 verse number 2 why there was some Psalm 65 verse number 2 Ose empaibo tiefo nti David say empaibo tiefo onchai na hunem nyina aba onchai ana hunem nyina dai eba na che say onyankopon ti asefo no ono ne empaibo tiefo ne ti empaibo nti ono nchai ana wiase ni pa nyina dai eba nti say ukoti otwedi ambo nyankopon no mpa abofa ba bia no a wo se unyem papa nti David atwa to say empaibo tiefo China hunam nyina ba yes yase mo tiemie pawo nti se bibi yawa awa brabo mu a ese ukọ onyankopon chei na ko sugu so nti empaibo no mu no na se ugidie ni sipia onyametie empaibo aye ka Kristo dira nti ni nanu mo amugi nyamedie na mo hwe bia fi onyankopon chei bia no je wo hwe ne betima bam na yeye ade amawa dise ugia empaibo so na wo bisa nti empaibo de ma ubia nkoti empaibo obia wagi nyamia asemo de bia no ma nkoti empaibo dabi o ma bia wo su bia no djumede bia wudi bia no fa empaibo ka ho na se utimi gina pinti ewo empaibo mu a enne de mu hunu ojankopon ni monyam na wo soso odi ni ho adanse obade ono enti ase da amen obi ti asore dem so ho bi ba no so a
na ofi nyame akyi na okɔ abosomu wo nkyɛn ofi nyame akyi na okɔ kabekyerefo nkyɛn ofi nyame akyi na okɔ malam ni bi nkyɛn ofi nyame akyi na okɔ obi a obisa ne nkyɛn ɔmfa ne di amanyame ɛne nyankopɔn no nyam so amfa ama no enti ɛkɔba saa ɛma wo hawo no saa dɔɔso yes obia woyɛ nyamso nyana kristo ni na ɔhaw bɛba wo so ntimi mompai na wo a wontimi mompai na mefiri nyame akyiri akɔ nyame foforɔ akyiri akwaa no wo haw dɔɔso nti na nwummerɛ yi matoma sɛ medi sɛ gye mpaebɔ di na nyankopɔn yɛ mpaebɔ tiefoɔ yes gye mpaebɔ di na onyankopɔn ɔyɛ mpaebɔ tiefoɔ ayɛ nka kristo di daa Matthew chapter 21 verse number 22 yesu kristo ka asɛm bi deɛ onipa bisa no mpaebɔ mu na ɔgye die no ɛyɛ hɔ ma no nti adeɛ biaa wode bɛsi w'ani so ɛwɔ honam fam a wopɛ sɛ ɔnsa ka biara no yi sɛ wobisa onyankopɔn te asefoɔ na sɛ wobisa na wowɔ gyidie a ɔnsa tumi ka awurade hu yɛmmɔbɔ ane asɛm a meka nnɛ obi antie nniɛ paa o deɛ wobisa onyankopɔn a ɛboa abrabɔ wɔbɛboa wɔ no sɛ wobisa no mpaebom na wogyidi a ɛbɛyɛ hɔ ama nti mpaebɔ yɛde gyidie na ɛbɔ nti ti asɛm a yesu ka Matthew 21:22 wɔ sɛ mepatɔ sɛ na biribiara mobisa no mpaebom yesu kristo se na biribiara a mobisa no mpaebom na mogyidie no mobɛnya yesu anim asɛm no na biribiara a mobisa no mpaebom na mogyidie no mobɛnya te sɛ w'ani abere paa ɛpɛ bɛrima no no atena sɛ kunu wopɛ sɛ nyame ma obi gye sɛ wobisa no mpaebom yes so wobisa no mpaebom na wogyidi a onyame bɛma wo nsa ka bi wopɛ sɛ wotu afiri Ghana ɛkɔ ɔma foforɔ so kɔto abrabɔ so gye sɛ wobisa no mpaebom so wobisa no mpaebom na wogyidi a onyankopɔn bɛma wo nsa ka wopɛ sɛ woyɛ adwuma bi na adwuma no a woyɛ no wopɛ sɛ wohyɛ ase a adwuma no so aba ne mu aba soa ne ɛkɛse gye sɛ wobisa no mpaebom adwuma bi wɔ no a wobɛyɛ a yɛbɔ mpayɛ ɛbisɛ nyame akwankyerɛ ne nyame de akwankyerɛ ma no wokɔyɛ a ne nyame afa so apagya adwuma no yie na so mfa so ayɛ dɛn aba afei wɔhyɛ nyankopɔn animuonyam nti ne nua kristo ni a wotie ni anam ne nyamsom ne yɛpa akyɛ wo adeɛ bi a woyɛ no asase so honam fam na wopɛ sɛ abasoɔ ba mu biara no gye sɛ ɔbɔ mpaeɛ anyɛ saa na wofiti yɛ a wokɔ gye mpaabɔ di na onyankopɔn ɛyɛ mpaabɔ tiefoɔ nti ɛnano no Abraham ɛne ne yere Sala ɛkɔ ɔhene Abimelek kurom hɔ no na Abimelek bɔɔ no adwempɔ sɛ ɔne Abraham sɛ ɛyere Sala bɛda no onyankopɔn bu fu Abimelek nti nyame to Abimelek ne nkurɔfoɔ nyinaa ɛmaa ne ho nyina ɔto bi a yɛfunu sɛ ɔmu bi a mu bada nti asɛm no bɛyɛ dene yɛnhwɛ ne ma wɔ Abraham tu yi a ɛmaa Abimelek ɛfie asomdwe sa aba hɔ Genesis chapter 20 verse number 17 yɛn asɛm bi wɔ Genesis chapter 20 verse number 17 mesi gye mpaabɔ di na onyankopɔn yɛ mpaabɔ tiefoɔ yɛnkɔ verse number 17 no na Abraham bɔ onyankopɔn mpaeɛ tio nti berɛ a onyankopɔn to Abimelek ne fiefoɔ nyinaa yɛ funu no